Aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada Roma ntuma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam. Se fanfam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofindro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya.